Wo ne nipa esan na wɔyɛ wɔ adeɛ ɛyɛ baako o, Kwame, maa nhyɛ da, fa kyɛ me. Adeɛ mmienu o, Kwame, maa nhyɛ da, fa kyɛ me. Mmiɛnsa, Kwame, maa nhyɛ da, fa kyɛ me a, ɔn sɛ na ɛyɛ ayɛ nipa no, ɛyɛ ayɛ ne suban o, na yɛ nipa no ɛyɛ ayɛ ne suban. Nti me wo deɛ baako na ka mi fa nkyɛn mi de hyɛ, second wɔka mi fa, third wɔde hyɛ, mɛka dabi dabi, ɛmpa kyɛw adɔ na ɛyɛ dɔ deɛ mpɔn obi na obi na ɛdɔ na ɔde ne sika atwa akɔ, ɔde ne sika ɔtɔ ne ko twa no so. Oh, sorry, wɔ sɛ o mɛ nka sorry bi a yɛ mpɔn bi a na mi sum dɛ betwa o. Ɛtɛ ah, nti nka sorry bi a na mi sum. Ɛyɛ sɛ nea wɔbɛhyɛ da de atwa. Dabi, wɔn hyɛ da nfa ntwa sɛ wɔn pɛ sɛ ebi na afɔ nso bɛ pa kyɛw, you get it? Wɔn pɛ sɛ wɔbɛtwa bɛ na nso bɛ pa. Nti ɔka kyerɛ sɛ nka sɔre na adɔ ne yɛnwie. Ebi na mɛ nka sorry yɛ mpɔn ebi na wɔn kɔ ne so de sika nso abɛ dɛ abɛtwa o. Ɛnna ɛnida ho ntwa bɛbɛm, ɛnida ho ntwa bɛbɛm. So wɔn sɛ ɔno nso bɛ pa kyɛw so wɔn wɔn. You see, referees no ɛne FA no ne Referees Appointment Committee no, me mɛka sɛ wɔn nyinaa wɔn tan Asante Kɔtɔkɔ. Ɔmo tan Kɔtɔkɔ? Oh yes, wɔn tan Kɔtɔkɔ. Saa na wohu no? Oh yes, saa na me ka no straight forward so. Wɔn tan Asanteman. Wɔn a wɔn de Asanteman ato tan kuro mu, FA no yɛ part, referees no bi yɛ part. Me nka wɔn, me ka referees no bi yɛ part, na Referees Appointment Committee chairman no koraa deɛ, wɔn deɛ deɛ ɛna na asɛ koraa so. Wɔbɛyɛ referee, wɔn amɔ papa pa bi a wɔ referees mu. Yes, wɔde Kɔtɔkɔ hyɛ bɛ na ɔrɔbo yɛ, wɔbɛ Kɔtɔkɔ odi Kɔtɔkɔ management na ɔrɔbo yɛ. Nti no wonder sɛ Kwame mɛ asɛm a mi kɛ yi, mi bɔ no kasa sɛ mi boa. Hwɛ, sɛ penalty kɔ na ɛkɔma Asante Kɔtɔkɔ a, yɛ ahwɛ sɛ de osi rant wɔ radio so. Wɔsada ne radio station bi ɛtena ase asɛ ɔmo ahyɛ da atena ase afa plan sɛ biribiara biribi bɛkɔ ma Kɔtɔkɔ biara, mo nfrɛ mi na mi nka ma dwene. Nti biribi kɔ na sɛ kɔma Kɔtɔkɔ pɛ, ade kye yaa na wa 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 hop, he hops from one radio to another na ɔrant saa. Kwame, sɛ kɔ na ade no yɛmfa sɛ akɔ ati Asante Kɔtɔkɔ a, na genuinely ɔsɛ nka kɔma yɛn a, wonte na no kasa. Kwame Jerolinu nsɛm hu obi deɛ, wate Alex Kote ano asɛm, wate n'ano asɛm abɛkasa. Dabi. Ɔsɛ ɔmɛ kasa yɛ. Sɛ ɔmo tu no fo so onyaa kasa. Wɔyɛ tamfo tan wɔ tan, ɛnyɛ ɔno na etwa ntorɔ to George Afriyie so, nyɛ ɔno a nyɛ ta papa na Kwame. Sɛ ɔsan bɛ pa akyɛw. Ah, mesi dɛ na etwa ntorɔ to wo bɛ pa akyɛw ase akyɛw pa de nka so ɔtwa ntorɔ to no. Ɔka asɛm ba, ɔbɛsesa n'ano. Nti ɛyɛ dɛn na ɔbɛsesa n'ano? Sɛ ohun sɛ asɛm na ɔka nyɛ nokorɛ na ɔbɛsesa n'ano? Ɛnyɛ saa. Ɛhɛn, Jerolinu, 3 seasons ago, obedi Kɔtɔkɔ ne King Faisal match wɔ Baba Yara Sports Stadium. Kwame nya penalty, Jerolinu ɛgya ɛsa gye foul tia Asante Kɔtɔkɔ. Penalty nya no, ɔsa gye foul tia Asante Kɔtɔkɔ. Ɛna the second time, Baba Yara sa kɔtwe ne twa Baba Yara na ɔgye penalty deɛ de mmaa yi. Nti me grant me interview na me sɛ wo a bɛfa Kɔtɔkɔ team mpo biara no, Nyankopɔn bɛtua wo ka sɛ na onyuma seteɛ sɛ dwonolu no ɛbɛyɛ no sɛ ɔyɛ papa na ɔyɛ, Nyame bɛtua ne ka papa mu, ɛyɛ bɔne a, Nyankopɔn bɛtua ne ka bɔne mu. Na Kwame, ade a Nkranfoɔ esuo paa ne sɛ wɔbɛka asɛm a ɔno n'adwene wɔbɛn sɛ akɔyɛ pɛ sɛ wɔbɔ mu dua. Nkranfoɔ suo papa, wɔn suo sene hwee. Ade kye yaa mɛ sɛ obi fɛ mi na two caller ɛyɛ ama Julio Nunu, referee Julio Nunu, na mɛ pɛ keɛ obi sɛ mene ne wɔ asɛm a nanom sɛ asɛm bɛ na mene wɔ mene wo ni asɛm biara. Ɔsɛ me grant interview no, mɛ sɛ ne papa koraa bɛdi referee no na papa na ɔdi tia Kɔtɔkɔ na ne papa yɛ sɛ ne papa yɛ sɛ. Nti no sɛ bia ɔyɛ me bɔne bi a, menka sɛ mbisa sɛ ɔni me personally anaa sɛ nyɛ ayi ɔfɛn sɛ YouTube na ɔhwɛ me a, ɔni me personally. Na ɔsɛ dɛ nam sɛ obi a me personally de mɛdɛ mɛnya issue kɔ meka asɛm no a nsɛmhu no abɛdi ɔpaaki no na meka ho asɛm na so wɔsɛ wɔanhunu. So me question to him was that na wɔ lines no ɛna ɔfɔ referee no, ɔmo nso fa so ɔno sɛn. Nti after King Faisal game no? Nyɛ King Faisal game o, na yɛ ne RTU. RTU. Last 3 seasons asɛm na meka yi. Oh, okay. Yɛ home ayɛ a saa game Kɔtɔkɔ win 1-0. Kɔmɛhu ayi bi nso a Kɔtɔkɔ official wei no, I think. And wosi wo anyɛ dɛ wo ahu sɛ woyɛ referee na woyɛ competent a, ade a wahu no yie no, wo line two no kɔ na ɔbɛn. That is because saa goal na yɛ Asokwa side hɔ no hɔ na yɛ hyɛ, nti wo line two no na ɔbɛn incident na ɔso ka akɔyɛ dɛ ɛkɔ consult no wanyɛ hɔ na ɔgye foul ti akɔ Asante Kɔtɔkɔ. Wosi wo ahu so ɛba nsa na wohu sɛ ɛfa foul. Kwame, ade a wahu incident no, how come so ɔgye foul de ti Asante Kɔtɔkɔ? Ɛna referee no aha because mahu Kɔtɔkɔ post bi nso a preview akyɛ, ɔsɛ you've lodged aha, ɛna ɛda so no, "You've lodged a formal complaint with Ghana Football Association against the referee who officiated our GPL day 21-22 March 6 game against King Faisal in Kumasi last Sunday." Na sɛ wei no sɛ goalkeeper yɛ ɔda hɔ deɛ sɛ na ɔda ma King Faisal. Yeah. Julian Nuno na hɔ. Ɔno ara mesi Julian Nuno wɔn ɔbɛ papa bi ante Asante Kɔtɔkɔ. Fabio Gama mo time no. Mesi wɔta Kɔtɔkɔ to the extent sɛ minim sɛ sɛ ɔno kora so ɔhyɛ atade red kora mi hu bi da, minim sɛ bi a otumi hyɛ atade red, minim. Ne mogya nye red. Ah, sɛ ne mogya de sɛ hyɛ sɛ ɔbɛdɛ ohun sɛ sɛ ntwa na ɔbɛdɛ ohun mogya. Wɔta Kɔtɔkɔ to the because ebi na maka kyerɛ sɛ si yɛ mɛ mu ɔsɛ sɛ mesi yɛ ne RT wɔ so wɔn ahunu wɔn ahunu nyinaa no wɔgye fa ruta kuma Asante Kɔtɔkɔ. Na ano goal wei no, yɛhia sɛ ɔba no bɛ kyerɛ sɛ wei nti na megye sɛ megye foul, sɛ megye offside, wɔde ɔmɛka nkyerɛ yɛn. Na deɛ ne papa no koraa yɛ no koraa deɛ, papa no koraa deɛ wɔyɛ ama abufuo no ayɛ more because ɔno ara ne ne ba no ɔdi referee, ɔte sɛ ne ba no aho saa pɛpɛpɛ. Ɔdi kɔtɔkɔ match bi abasa tantantan sɛ yɛn na ɔdi no tantantan sɛ yɛn na ɔdi no. Yɛn bɔ no net time. Ah, mɛ onim sɛ John Lulu wɔyɛ threat to Ghana football. Ɔyɛ threat to Ghana Oh, football. Yes. Ah, maame, picture no nnura yɛ ama no FIFA badge sɛ ɔyɛ threat to Ghana football. Ɔmo mɛ wọ́n mi kaba. Nnura yɛ ama no FIFA badge. Mɛ sɛ ɔyɛ threat to the collapse of Ghana football. Let me put it that way, ɔyɛ threat to the collapse of Ghana football. Kɔ referees supporters ne bebree kɔ stadium ebi ani o, wɔfiri Kumasi ɛdu baabi ani yɛahyɛ clean goal, referee sɛ ɛnyɛ goal. Kwame, sɛ wɔn ahwɛ yie na wɔn nim ntwa bi a, wɔn ahwɛ yie a, wɔbɛda kwan mu wɔ baabi wɔbɛdu biara, wɔbɛkyerɛkyerɛ wɔasɛm akyerɛ obi, wokyerɛkyerɛ mu so na ho birika so ɔba akɔtwa bi ɔmo adan basa. Wɔn ahwɛ ade wɔ yi, wokɔhwɛ wofiri akɔ baabi na wɔahwɛ a, ɛnti sɛ yɛwu bi a wɔankɔ a yɛ biribi paa na asi paa, wɔankɔ ntumi ntena. Kwame, wɔahwɛ wɔn si stadium bi mu nti wɔyɛ threat to the collapse of Ghana football. Na wɔn sɛ ɛfɛ no ɛyɛ ayɛ adeɛ bi. Kwame, yɛ bɔ bɔɔl bi ɛm sɛ 2 seasons ago, yɛde Hearts of Oak, Yawo Bless ɔbɛdi game no, Kɔtɔkɔ nya clear penalties five, wɔn kora wɔn angye. Mesi that day yɛ wie yɛ Hearts four paa mi ma obi adi ni a kyama wo de ne de Yawo Bless wa bless yɛ mo nya yɛ gya yɛ wɔn angye wɔn koraa. Wɔn sɛ bɛyɛ 3 days yɛ a ɛna FIFA badge baa yɛ bɛyɛ 3 days. Nti o kaa kɔsi sɛ? Ne ka kɔsi sɛ ɛyɛ bɔ apayɔ na yɛ fɛ de yɛ ɛyɛ bɔ apayɔ na ɔmo yɛ ɛde kyɛ Asante Kɔtɔkɔ. Kwame, ɛyɛ o, hwɛ sɛ Kɔtɔkɔ every blessed month Kɔtɔkɔ yɛ kɔfo 800 Ghana cedis, sorry, 800,000 Ghana cedis ɛde tua yɛ players ka. Hwɛ how hard it takes the coaches to prepare their team. Na nsɛ yɛn nyinaa hwɛ ɛkyɛ a egu yɛ wura Karim Zito kyɛm, sorry, egya egu yɛ wura Karim Zito kyɛm to the sense yɛ man three matches sɛ yɛde hwɛ wa lift the game no a, ebi ana ɔbɛkɔ, even though ɛɛ ɛɛ right up na mpanyinfoɔ de ba wɔn sɛ na so wɔkɔ deɛ ne nka ho, but yɛ sɛ up the game na kwan bɔtumi akɔ dade. Hwɛ bɔɔl akɔtɔkɔkɔkɔ bɔɔl yɛ yɛbɔ bɔɔl paa o, na mi yɛ yie, but still na mi yɛ monitor mi phone so. Yɛ bɔ bɔɔl yie paa ne awie na Samba O'Neil, Captain Fantastic, abɛpem bɔɔl ahyɛ ha, o de wɔn nsa sa bɔɔl no kɔ sɛ foul bi mu a, sɛ nka Kɔtɔkɔ na ɛwɔ sɛ nkɛ ɛwɔ sɛ nkɛ ɛnyɛ foul. Sa foul bi mu a, ɛnu sa na ɛwɔ sɛ nkɛ ɛyɛ dɛ yɛgye foul no de ma no. Ɔna na keeper ni pia ne pia ne pia no a epia ne players ni abɛtɔ fam, wawia yɛ wawia, woso wagye foul, wagye sa mi nim deɛ ɔgye yɛ. And the ɛfɛ no ne nsa so aba wɔn so biom. 2 February 2025 ɛna yɛkɔ nso atɛman a wɔn kɔkɔ wɔ police kan yɛ de eku no. 2 February 2025 ɛna yɛkɔ nso atɛkɔ bɔ game a yɛwɔ police kan yɛ de eku no. Yɛbɔ bɔɔl no yɛ 3 February, the next day na aba se yɛakyagye Kɔtɔkɔ players a wɔn ko ntɔkwa wɔ park no so to the extent nipa kɔ ɔsate ntɔkwa no kwa no na ne din ka ho. Kwame, asɛm a minim so abɛka yɛ a ne yɛdede saa na afei wɔn twe deɛ ɛde ɛde kɔ akyi. Eventually wɔn charge yɛ players no, fine ne wɔn ɔsi n'ano yɛ asɛm na ɛsi n'ano yɛ yi o. Saturday asɛm no si yɛ, Monday yɛsi akyagye yɛ coaches na wɔn charge wɔn bu fu yɛ no, yɛ akyagye wɔn ama wɔn days bi sɛ wɔn mmra mɛyi wɔn ho ano. Kwame, wɔn anka biribiara nfa ada Julian no yɛ no, wɔn anka biribiara nfa ho o. Ɔsate Kɔtɔkɔ, I mean, yɛ coaches no ɛsɛ wo bu abrɛ nso anaso pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ Kwame, mate sɛ n'ano Asante Gold 04. FC 04, FC Ashanti 04. Wɔn ne ah, wɔn sɛ future starter na wɔn ne obi bɔ game ɛma wɔn hyɛ wɔn 1-0, ɛma Ashgold no nya penalty, ɛma nkurɔfoɔ no kɔ yɛ protest nanso wɔn twɛ krataa ɛkɔma ɛfɛ no, ɛfɛ no invite referee nso wɔn yi ne ho ano. Referee nso wɔgya wɔn ni referee kura, ɔni referee kura bi. Ah. Yes. Bɛyi wo ho ano. Wɔn bɔ referee di kura biribi, but mi de penalty kura mi mu na yɛ penalty, penalty mi hu yɛ no. Because player no de bɔɔl no kɔ na odi n'akyi na ɔkɔpia no yɛ dɛ ɛhwe hɔ. Na bɛyi ho ano a ɛdeɛ ɛyɛ dɛ na. Sɛ wɔhwɛ ate wohwɛ a wogyama wonim ebi a course bi a yɛ dɛ akɔ no so. Wɔsɛ wɔn akora ni referee koraa bi. Onni referee koraa bi wɔgyae wɔgya referee wɔnni bi. Kwame ɛyɛ ɛha dwene. Adɛn na ɔno deɛ yɛfrɛ no a ayi deɛ Julio Julio Nunu deɛ yɛnkɔhye yɛnkɔhye no. Ɛdeɛ bɛn nti na yɛafan ah sorry yɛakyagye Karim Zito ne n'assistance na Nunu deɛ yɛnka biribi amfa amfa no no. Nunu sɛ ɔpapa so ɔbere ba no yɛ wɔ. Ɔne Julio Nunu papa ɔyɛ hwan? Thomas Nunu ɔyɛ retired FIFA referee. Ɛso ne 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 contribution to the Ghana football currently ɛne ɛne deɛ. Ɔse ne ba no yɛ sɔre. Papa no adze no a wɔreka no koraa no mese ɛhyɛ abufuo ma me sɛ ɔno ɔmu ama ba papa bi a wɔ referee yi mu ɔno kɔtɔkɔ deɛ ne ba no yɛ kɔtɔkɔ no pɛpɛpɛpɛ saa na ɔyɛ kɔtɔkɔ. Ah Joseph Nunu sɛ yɛhwɛ no bebrebe. Alex Kotey a de ɔyɛ referee me mehwɛ no bebrebe saa na obedi nsɛnhunu saa na obedi deɛ. Ɔma anyɛ asɛm pɛpɛ bi ɔne kɔtɔkɔ hyia asɛ wɔhyɛ ne tafo ɔpɛ sɛ ɔyɛ deɛ ɔpɛ biara. Kwame yɛbɔɔ game against uh, Medeama ɔba Barra Sports Kwame mehu bi da sɛ yɛbɔ game first half away team player da fam a na ama yɛabɛtreat no away team player da fam na ama yɛabɛtreat no home team player yɛtwa no ma no tɔ fam a referee no show sɛ Mmɔ. Red cross fo mɛ de mɛ ɔsɔ mɛ ɔmɛ Mɛfa no. Kwame asɛm a meka yi wɔhwɛ ne mi de ma game bi a ɔsɛ yɛn bɛpɛ gya no fa no nkɔ kɔpem sɛ ɛsɛ mu ɛkɔ yɛ ansa na ɔmo hwɛ boy no ɔsɛ mɛpɛ gya no fa no nkɔ hwɛ ne performance abysmal. Kwame na mi wɔ sɛde wɔ hɔ akɔpem sɛ mi pie mɛ ɛho bi esi yɛ sɛ nkurɔfo bi akɔtɔte referee no sɛ ɔmo sɛ dɛbɛ dɛbɛ ɛno yɛ Ah, wɔne me deɛ ma yɛkyagye kɔtɔkɔ 10,000. 10,000 Ghana cedis. Saa maa mo warning sɛ mo moyɛ bie mu a mo aso bɛyɛ hye. Ɛfɛ no ɔmo fi sɛ yɛn yi no yɛ ɔmo property ana yɛn nyɛ ɔmo property o. Mo yɛ mo organize tournament ɛyi ne yɛn nyinaa ebu bi yɛn nyɛ mo property, yɛn nyɛ mo property. You can't own us. Yɛn nyɛ mo property. Kwame, nɛ mi kasa wo ti yà paa o. The way a ɛfɛ no etu no ɛne GHALCA that body no kora no ɔmo ngu no. Kɔtɔkɔ kora yɛ wɔ akɔnya bi ne sɛ nkɛ top player mi yɛ nti sika bi akoma GHALCA no ɔmo hu nifa. Yɛngu GHALCA. Ɔmo hu nifa so na GHALCA no kɔtɔkɔ nyɛ member of the GHALCA nana yɛ mɛ nyɛ member of GHALCA. Pɔlɛ wi GHALCA fɔ mo si kɔtɔ da mo si kɔtɔ da. Bɔn mo condemn act sɛ ɔmo de release ba abɔnten mo Abi condemn. Yɛ ka asɛm sɛ wa condemn nti ɛnu ano no wa condemn act nti ɛnu ano no yɛ nyɛ ama ne ka. Na yɛngu GHALCA ɛfɛfoɔ no a ɔmo nso ɔmo na organize ɔmo nso ɔmo asi kɔtɔ. We are member of GHALCA. Sa ɛfɛfoɔ no na ehu ɔmo adwuma yie a ɛna ɔmo hu ɔmo adwuma yie a wo GHALCA na mi yɛ member no mi ma busua yɛ te sɛ GHALCA te sɛ kɔtɔ abusua o a mi firi wu. Kwame, mi si mi firi ha na bibi si na mo sɛ mo nfa ho a mo busua ɛnfa nkyɛn anaasɛ wɔn ti dɛm kyerɛ mu. Sure. Ɔmo sɛ na ɔsɔ mo ti yɛ busua ne GHALCA no, what are they doing? Yɛn kɔ kɔtɔ nko hu ɔmo da yɛn kɔ kɔtɔ hu ɛfɛ ne da ɔmo agya mu abɔ ɛso mo pɛ sɛ bɔ bɔɔl ne kɔkɔ da gyina ɔmo nyinaa ne na ɔmo de secretaries no ɛyi kwan hwiri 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 ɛsɛ te bɔɔl a yɛwie ɛgya ɔmo awie. Sɛ ɔmo korɔkorɔ mo maa mo bɔ. Ɔte dɛm kyerɛ wei. Kwame, yɛyɛ deɛ yɛ Kwame yɛ ni tuo, yɛ ni agyan, yɛ ni sika, yɛ ni obi atɛ, but yɛwɔ asuo atwa Asantuma ho ahyia. Asuo. Nsuo nsuo atwa Mo de bɛyɛ dɛ. Ah, na se yɛwɔ spirit wɔ ha sei nti wo ba ne yɛde wɔn ahyɛ wɔn yɛde wɔn ahyɛ wɔn nsa adwuma no wɔn na abɛgyae. Kwame, I'm telling you, kɔ Kwame beebi adu no adu adwa fa mpito blɛ me. I'm telling you, because afi biara kɔtɔkɔ bɛtuma agye league bia no nsɛmhunu sɛ yɛ na referees ne di nsɛmhunu sɛ yɛ na referees ne di kɔ player adeɛ ɛyɛ pa. Kwame, bɛyi ma bɔ bɔɔl para bɛhyɛ complete clear goal, referee sɛ ɛnyɛ goal. Kwame, wɔn ahwɛ the next game no ɛbɛ ɛbɛ dampo spirit. Okay, ate. Ɛbɛ dampo spirit tàbí na referees ni yɛ no sɛ obi na ɛhyɛ wɔn akyi a nipa korɔ no ɛnum Nyankopɔn Nyame ne ni. Ate. Wɔn aso na ɛba na wɔn de scores no ahyɛ wɔn bɔtɔ mu a Nyankopɔn no wɔ ni akatua na ɛwɔ hɔ no na ɛ deɛ ɔbɛyi bia ɔbɛnya ho akatua papa a ɔbɛnya bɔnne nso abɛ deɛ ɔbɛnya te dwulɔ nunu ni deɛ. I am telling you sɛ wankɔpɛ bosom bi ɔnfa ne ho nya. Ah. Ɛba sɛ ɛbɛboa no mekɔ bɛ mi mi dwere bɛ mɛbɔ ne din bɛ bɛ ɛdi bɛ mi mi didi kɔ mɛbɔ ne din. Nti ɔnkɔpɛ bosom bi ɔnfa ne ho nkɔgya. Ɛno ana ɛno ɛna ɛbɛboa no. I'm telling you, kɔ bi bɛ yɛde bɛ mɛyɛ bia mɛbɔ ne din kɔ wɔyɛ wudini wɔyɛ wudini paa wɔyɛ kɔtɔkɔ wɔ wɔ wate wɔyɛ yɛ so dɔm wɔyɛ Asantema so dɔm wɔn wɔyɛ Asantema so dɔm. Okay, mate, maame ntɔn adeɛ. Ɛyɛ yɛn so dɔm kɔtɔkɔ wɔyɛ so dɔm yɛ wɔ beebi ɛdi bɛgya. Awudo Foundation for Social.